Otumfo Chairman. Now your Honorable Agric Minister of Agriculture or has so Babachira. Let's say, I'm for Babachira. All right. Otuva Jame Madaruma, and there is Muhiya Waha. Yeah, Mampeni, John Ramani Mahama. The Swafwa, or here, Kwayaso, or one or Saye MP, Ewo Esunafo, South. Na Asantehene na Kesiepa Bako, Enono. Waba Santemantem, Eba Babi Juma, Senebeya. Kuaye ensem ebetumpon na aka santemai ne bia aka Ghana man nyina na oba oni de panyifo wo muntimi nwura asantemai mu emedi dwuma wa bra wo ma de nana ho emeje ni sem hira na won sre pan eti tufa cha madaro ma se mu huye na e otumfo na honorable Agric Minister for Agriculture na oba bedi dwuma asantemai me na oba ne nwura ho aba beje ni sem hira na wasre pan asana wetimi akokoto ajibedi en so padaroma do tuva jame padaroma ira ma so for hwe kwa SM so no oba no enye wono kwa nenam but the empanyifo bi finkan ne ahafmantem ne MP fo ne bi kan hono nam de odika ye otufo na kaza na ohwe ahafmantem so meche ahaf regional minister ye nuaba charity Gardener, one layer half regional minister. Wadarma, Bana, Nana, Jinawena, Nana, and where so chief director, or Asia, a hair, Kuya, so Yera Paul Siame, one also Eka minister, and Taraj, and no, or hair, Kuya, so Ministry of Agric, one also Eka Hobi. So ena otufo na lawyer Ivan Samankwa wonu so wa Asantehene ba wonu so oka nipa odi omba ye otufo na era Samoya wadu say wonu so eka minister entourage no na wo bindu abato mpeso aso era Yusuf Mahmoud ono so eka hobi a lawyer, or also a cahobi. Asebedwania or ma Precum West, Yera, Che, Pia, Dexon, one also a cahobi, any empenny for Ahodo, Utuva Jame, Padaroma, Yera, Agric Minister by Oguta Nensem. Snap Pentu Miensa Boninsa ene Yera Buamade, Achiame Buamade, Akachi for Buamade, Yera Ahenkwa Buamade, Nanano, ene Yera security for so a Buamade, say what the Baba Becha, Tibabi, whatever my best step na Yera minister was CBB at Yera. Manachame with the mestre when he said. Mayor, where ye a penifoni be actually. Now some penifonic crabby or went to me arm with me. Mestre when he did. Now, many almost watch Yura, send a bear. If you are, I will give you a member. Yawo, Yenu Afro for cry. A faina, or Mampani, Amanu to me said, O Mayor, grains and legumes. Executive Director and office ewo Kumase ha ono so your friend no yenua imoro asanaba facho na hoye na bese kochi ayura ono ye legumes grains and legumes ye dey ahye ne nsa wo ha
office kɛseɛ no wɔ ha nti ha na wabɛtena yɛabɛ yɛmfa no ankyerɛ na ankɔ yie afei yɛwɔ feed Ghana ɔmampanyini ani suade ho ɔpɛ sɛ Ghana ma obiara didi no yɛwɔ coordinator ɔdaa no yɛfrɛ no yɛnua Bright Jimothy ɔne coordinator ɔdaa no ɔno nso so ɔbaa bi afei yɛwɔ yɛnua feed Ghana no yɛwɔ no nkrabata yɛwɔ ne akwasi broni frɛ no institutional farming feed Ghana coordinator ɔhwɛ institutional farming yɛnua asubɔnten Gordon ɔno nso ɛbaa bi ɔsɛ yɛde ɔno nso ɛkyerɛ afei yɛwɔ yɛnua baako nso a feed Ghana no ne nkrabata baako yɛ farmer service centers ɛhɔ ne yɛde yɛmfidie ne yɛbibia ɛbɛkɔ ɔno nso ɛna hwɛ nso yɛfrɛ no yɛnua Peter Nuhu Peter nso ɛbaa bi Peter nso kɔna kɔkyea afei nana yɛwɔ ha yi yɛnua baako nso yɛne ne baeɛ ɔno ɔyɛ ɔko ɔhema ne ba ɔna yɛ sesi a commodity exchange ɛyɛ deputy CEO ɛwɔ Ghana ha sesi a na yɛbɛ deputy commodity exchange no ma na yɛ adwuma tina ɔsɔ ba na ɔbɛkyia yɛwura nti ɔno nso so ɛbɛ bi afei yɛnua nana wa nana prɛkopɛ World Bank for sika wɔde boa yɛ ku adwuma no ɔno na ɔda no a yɛde yɛ putu adwuma ahodoɔ nyaa another ma wa nana agya usu ti ɔno so ɛbɛ bi ɛyɛ Kwame Nkrumah University of Science and Technology na wa school mpanimfo ɛkyerɛ adeɛ wɔ mu agriculture ho mpanimfo nyinaa professors ne adeɛ no ɔmo so ba sɛ ɔmo de wɔn nyam ɛbɛta yɛ akyi ɔmo akwankyerɛ na ɔmo research bibia ɛna ma yɛ ku adwuma no ngyina tie no ɔmo edi nsawɔsoɔ yɛ no ɔmo di nsawɔsoɔ sɛ bɛyɛ a ɔmo nim deɛ bɛboa ama adwuma yɛ no atumi ayɛ yie ndeɛ bɛsɛ ma professors ne mpanimfo a wɔfiri KNSC ɛba yɛ nyama pagya mu na yɛwura ahwɛ mo sɛ ɔne mu dada nti o deɛ ɛyɛ ɛnkyia kɛkɛ afei nana yɛne wawuna na nso ɔfisi North DC Caesar Echampon ɔno nso yɛ minua kuma paa nti yɛbɛ ɔbɛka yɛn ho a yɛmfa na nkyerɛ a ahwɛ a na wɔde yɛn ho ya Nkrumah suapɔn no mu hɔ a sukuufoɔ a esua agriculture no bebree wɔn nso so ɛde wɔn anim deɛ na wɔn bibi aba obi kura hɔ sɛ ohun otumfoɔ sɛ ɛde sɛ ɛda nti sɛ na Agric Minister ba ɔbɛsɛ odi akyire na ɔbɛhu nana sukuufoɔ no so ɛwɔ ha sɛ mbɛsɔre ama yɛwura ɛho mu yɛ nana kyerɛ me yɛba awia a ɔkɔɔ sɛnea mɛyɛ ɔkaeɛ sɛ mea deɛ yɛwura ɔno ana ɛtetee me na kwankyerɛ ɛne nafutuo ɛna ɛde abɛduru baabi a yɛduru ɛfiri berɛ a nadaroma yɛwura pagya yɛn mentumi ba mɛkyiae adwuma no nso yɛyɛ ne bɛyɛ yie a yɛsi yɛnya nhyira ne akwankyerɛ ansa na ama adwuma no ayɛ yie nti berɛ a yɛpɛɛ sɛ ɛbɛ abɛkyia no na yɛwura nso otu kwan kakra nti ama ntumi ama so ɛnɛ ɛna nyame ama kwan ama akwanya aba ti yɛbaeɛ a yɛasɛm tietia ne sɛ yɛba abɛkyerɛ yɛwura sɛ nadaroma yɛwura mama ɔde ɔman ku adwuma nyinaa asoa me na metumi ayɛ a yɛsɛ mbɛgye ne nsɛm nhyira ɛne n'akwankyerɛ na afei so yɛ nneɛma kakra a ɛwɔ yɛn anim a yɛpɛ sɛ yɛyɛ no yɛde ato n'anim na ɔno ara nso ata yɛkyi sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ayɛ yie na deɛ edi kan no yɛwura mama bɛdi akɔnwa yi deɛ yɛho wɔ Ghana man mu ne sɛ yɛnnua no dodoɔ no a yɛdie nyinaa no yɛkra firi amanɔne ɛna ɛba afi biara no sika a yɛde kra aduane efiri amanɔne ɛbɛka deɛ yɛdi ne ha no sɛ yɛbu ho nkonta a ɛboro America dollar no billion no emienu over 2 billion United States dollars ɛna yɛde kra aduane ɛde ba ɔman yi mu Ghana ha sɛ ɔhwɛ West Africa ha aman a ɛwe nkokɔ nam paa no sɛ yɛyi mmiɛnsa a yɛbɛka ho bi ɔkɔ Nigeria man mu a obi a wɔ Nigeria biara koko a wɔhwɛ no per capita consumption ɛyɛ 3 kilograms
Bagana the 14 kilograms. Fisa the entire beef no. Aye Nigeria ne ade ande omo beef more. Ba ye de nkokọ pa na ye wie. Now so nkokọ aye wie ni na dodo aye tu produce no Ghana ha na 5%. It 95% ni na ye kra e de free amanone e na eba. Ye kra mako, ye kra jene, ye kra entos. I was saying say ye kra entos free Burkina Faso. So we Burkina Faso asasi we. No what we did you toast the bibre. Now as a bit ya tu hunya. Na je say niam bibre entwa yi. Na ye kra jene e de free Niger. Kwa bra ya asasi betu adua bi ama aye yi. Enu nti ye wrade hihye bi aba. Ye friend no feed Ghana. Na feed Ghana na niso say die di kai kra ye pese Ghana ni bia nya aduane ti ya ye aduane aduane ya. Enti ye wra say ye mo ho dawru. Na obi biara owo man mu a owo fie bia ono anya garden kakra bi e woni fie ho. Eye home garden. Ebi a wadua ntosi kakra, emeko kakra, jene kakra. Sani ebe ya, sa odi sike ko dwuma kotwa dia, eso beti. Na esa wo niam ni bi wo fie edada. Afe yese, yesuku e wo Ghana ha nyina no. Suku bia nya garden. Enti free primary school, JHS, secondary school, teacher secondary school. School fee di ndube wo nya aduane ni. Aduane e de ma wo aduane hwe a enye yi. Yasa asi nso boa yen. Di yese obia nso enya garden. Na nyame ya aduma afi eye farmers day ebeye no abasobode ebeye no primary school board homode wo Ghana ha nyina e wo garden ni no Ministry of Agriculture ye be board abaso kese afi de tosu bienu JHS school board homode no ye be board abaso secondary school board homode ye be board abaso training college nursing school board homode ye be board abaso university board homode so ye be board abaso. Yani university nyina di komo asisi a Kwame Nkrumah University kwadwuma no so so ma omo ba mu kase kra Legon eka ho bi Cape Coast University akase ni nyina omo nyina edi omo ho ahyembi na na afi ya soja fo so start here 4 year abura omo dua buro e wo Asantehene mu ha a ma share bo sa afi de omo ma ya buro nko 100 acres na prison fo so ya ma omo ne ma share ase National Service for also ashasi bi na yenim se ye di amanye bebo na wadaroma otaye chi a ebe ye kese ache nia yehuni na ye ba no pe ya no ye tete ka se ye nuanom a eye nwuma no ebi no ashasi e pese omo ye factory kese e de boa ye poultry sector no e wona na krom ha nti ebedura no pe ya ye ne won kodi nkomo na amanwasama ye hu se owura bi a ye friend no A2 wa ye factory kesi a eye poultry feed na nnuane e de ma nkokọ na ne boa ye den ama nti nkokọ no wo de Ghana de ekodwuma na ne boa den wa ye kesi pa wo a obetumi aye aduane de ama Ghana ha nyina ne boa nsoso e be ye fo e de ama ya eye mfidi foforo kra aka kakra bi na wa hye awie asisi a ohia se obenya aburo bebre ato enti wo say ye pa akuafo a ebedua aburo no e de ama no na ye pa akuafo a ebedua soya bi no so e de ama no se ne be ya obetua ye poultry feed kase na afi ye timi de ama omo aye nkokọ ne ade nyina no so atumi aye bi na enche bia ye beba be lanche ye program aya to ni nkokọ nketenkete program no ye de beba na wasasi so ha ye bota ye se ye be so bia owo fi a obetumi ayen akokọ kakra bia se ni atete no na obi awon kokọ kakra akra wo fie no ye ma no kokọ kakra na ya ma na duane kakra na ya ma veterinary officers abedi akiri abobo o se be ya ye betumi aye ama sa ade o ma ni nyina so atumi awie beye enti se nyame ya dom na ene wadaroma o ma ye kwan a ye ne akuafo a e wa Asantehene ha ene ye sukufo yi ene adwadifo ene santwrefo e betwetwe ye policies no nkobo e wo Agric hotel na ye baya wadaroma ya mane ene no me da sana chame so
And what is the Napa, which made an answer, what you only a dear buying enough from the Napa. I have also the Yayinas was of my social manapata. I feel Agric get and then one that you have been some idea. Some me were. It's hard in the poor. Perhaps what was some more. Man, if you somewhere or professional cuckoo, you need I am. The whole name that I want to have Brazil and Dao. To do the form of the new action, most one for who we are also. But the Ghana national. We are on a Pema Ghana. The Armenian cook, we are one. The gas is secret free oil one at the piano and yellow. We are on the pitch of Ghana. As a no more near and no more near Benya, the Education to human and human. And also near the Asha 20. I'll bet you to. I do not say that Ghana by the doors of Papa. And then, and not Papa, I am perfect. I'm person of a person. Yeka, a body, I can't compare number one. Coco, Etiquette, I can't remember one program. If you are really young, we are your back and to bet your questions and Rantian Manabana Pecania Monet. And we, Babia, Kania wanted you fuel. And you pray and will really yet upon you. Naka won't see airport the ring, Rantian and Papa, seeing your money. And no, you are able to do Papa. You said a born you no plan to be fast with between young Rantian and Papa, no answer for you. That's okay. Yeah, and Yara who said, "You better gain the name to tomatoes in toast in every baby number." I purchased Kaokai. The any has sent the young for cram home, Massa. If you say, dear, Bakumi, and also your name, then a jump on people also operation feed yourself. Or share more beyond the day to ground or yes. Article. Article, yes, I was here, Sammy and Nipper, Bisaka. So, clients who Nipper visit, Ninas are singing as a some so come who was here required to the first one. You're tearing Nanny one and another one I was here concerned. As I said, now, Kakana, so I would have their name for you, myself swimming for you. So, I'll see who no quiet to the first way for you. As I'm going to be a new pure person, yeah, Ronica some large scale farming. So, subsistence farmers never go to Kakakano. Maybe the answer, the OCA answer said, the Pacific young to granos or no, would you have Sidney's ready to be young to you don't want to get money to know very well. Now, and come home and yet, said 3 apples go to brand your tomatoes. Now I know. Young Pamono, him what you know, young man and toast in the mood. If you are near for when yes, you can't have to be. It's only a man in Anna, said Crayon, so Nana so quarter, Nasa, I bet you see every say. Nana so fast as in a born and yet, Ronica, some equity, and not Barney at this time. Nani and then if you buy a brand and a number, yes, sir. And they said, yeah, Mary Rents or Pepper Pios in Anna, and Piania near Grano. They said, you make me a swatting. The young crab near my bed, 2 billion, be a bed crab 1 billion, near to after wait, a crab I am a it is until 9 me rested with the CIM. That's it is only a crab brandy and give me an or my. From the town with the Quiafonso, you know, Alpha. In your biano so much. The Ronica Samokan irrigation to morning for Hona, Yanyama, and also Brasset and be between piano, the piano. So, in the Cristiano, say, a bomb by and so much. Again, when you are my.